Nyom mienu. Adentina amanaman ye jejeje. Na aman susu adehunu. Asase so ahemfo sori gina. Na atumfo bom tu agina tia awurade ne de wasa no no se. Moma ye mubu won pokyere. Na yento won homa mfiri ye hungu. De otesoro no sere. Awurade di won ho few. Eno na obekasa akire won na bufuo mu. Na ode na bufu hie beyi won hu. Na me na mesi me hine me bibɔ konkron Sion so. Meka no se ade a wahye. Awurade aseme se me ba ne wo ene na ma wo. Bisa me na me de amanaman bɛyɛ wapegyade. Na mama wafa asase ano no ho adi so. Wo de dade poma bebubu wo. Na wabobɔ wɔn se onyomfo hina. Na afei ahemfo munhunu nyansa. Asase so atemufo muntie afutuo. Monsom awurade osuro mu. Na munni ahurusie ahopopo mu. Monfe oba no ano. Na ne buamfu. Na mo anyira okwan mu. Na akakakra na nabufuo ade. Nhyira ne won a odwane kɔtoa no nyinaa.